1826 no ne yɛgye saa tumi no fii asantefoɔ nsam. Yɛne ɔmkɔɔ sa na ɛtumi gye tumi no. Ɛwɔ Akantamansu Dodowa na saa ɔkɔ no bɛsi. Akantamansu. Ɛwɔ Dodowa. Ɛda so wɔ hɔ yɛmente da. Obu nkrawa ɛwɔ Dodowa area mu wɔ. So they came all the way from Kumasi one member ase. Nti anka ɔmo fa abɛtwi ɛso akɔ nti ɔmo bɛfa ɛha no nyinaa akɔsi nti ɛkyerɛ sɛ ɔmo tumi twi ɛso nti fante ne wei nyinaa ɛbɛba abɛhyɛ ɔmo ase. Nti ɛhɔ na yɛgye ɔmo tumi na ɔmo de to dwura no na ɛyɛ kɔnfra no ɔkye na ɛyɛ ma wɔn ɛyɛ ɛnɛ yɛfrɛ no ntakaakyɛw anaa bɛbɔ ɔman. Ɛyɛ mitwa no. Ɔmo sɛ akwadaa bi te ɔhene anim. Mitwa nti tete na asantefo na wɔtu dwura no. Okay.